Mebusem tia duonu mienu. Dimpa na esese wo yesene ahonyade pii na animonyam yesene dwetɛ ne sika. Odefo ne ohia ne hia de oyo wo nyina ne Awurade. Onitifo hunu bɔne a ɛbɛba na ɔde ne ho hunta na ntetekwa afa mu na wonya asotwe. De edi ahobrase ne Awurade suro akyire ne ahonyade ne animonyam ne nkwa. Nkasa ne afidie wo kontonchi ne kwan so. De okra ne kra ne wontem betwe. Kyerɛ abofra kwan na wonfa so na se wonyini a ɔremfiri hu. Ɔdefo di ahiafo so. Na ɔdefemni ye de ɔdefem akoa. De odua amumuyo no betwa musuo. Na nanibrea aba abehi. Oyam yiefo nya nhyira. Na ɔde naduane bi ma mobroni. Pamofedifo na ntokwa befredi. Na akasakasa ne nsopatu atwa. De odo akomamutie na nanum kasa yede no na danfo ne ohene Awurade ani kura onimdefo na obutu okonkonsani asem okwadwefo se jata wo adi ho wo bekum mmro no so ma ananafo ano ye amna donkodonko die Awurade wre ahono no behwimu agim sem kyekere abofra akoma ho atenetene aba bema no afiri ne ho die ohye mobroni so de dore na de ana ode na de ma odefo no hia na ebehia no brewaso asetie nyansafo kasa na fa wakoma to menim de so na efese wode besie oyem na ne nyina bom afam wano de be na wode wo ho ato Awurade so no merema wahunu ne wara eno menkyerɛ wo nsankunini afutu ahodo ne nimdie mu semema wahunu no kura nsɛm asetim na wode no kwasema kobua wana wɔsoma wo no ntwa mobroni dwo sɛ ɔyɛ mobroni na ntietia amanehunu ni so kropunu mu na Awurade bedi wɔn asɛm ama wɔn na wɔn a wɔfom wɔn fa no ɔbɛfom wɔn kra afa ɛne obufufafo mfa yɔnko na ɛne ɔbarima nibrefo mmɔ na wɔansua na kwan na wɔanya fidie ama wo kra nya wɔn a wodi agyinamu no mu bi wɔn a wodi akagyinamu no sɛ woni biribi a wode betua adenti na onye wase kete no ntwi titihye a wagyanom abɔ ato hɔ no sɛ wohunu onipa a ɔyɛ n'adwuma ho nsi a ahemfo anim na obegyina ɔrenyina mpapahwe kwa anim